muntie Nanano penny muntie Bruna me bek madman kumasem Nanano penny muntie Yeso na me bek madman kumasem Ifriti to adman kuma badia yenswa iniko Ifriti to adman kuma badia ya mo iniko Obo nyame obo so ni asase na bahinie Ahinie ifri nyame ho Ahinie ifriti te kwa fram we nyame obo so ni asase wura no Ona bona ekya bakuma basai wasante hene preko Otumfo se tutu asante mewura no Otumfo di ntutu akwa premo anu masante mama na mo Na se tutu ampem so di ahini ma ahini ebe ya ahini o Wadi na chibija otumfo poku wale katachie Na napoku wale kwa katachi kumya di apremu sunu awanko Ifrise krobya asante kotokodie Yeni mkuo Yeni mujani yo Yeni mkuo Yeni mujani tukuma pembebo Otumfo se tuso ko bebi awaba Wasana bebiem Otumfo se tuwa bebiem Kotoko hini se Wamani kuo Wamani sebio Nodi akrabo ni etudra yedeni Nananu mahemfoni asante mamuntie Otumfo se tutusu obanu nkoswo Engumesiani impuntio Nti asante mamumwano Aye nane ya mwabatrasyo Aye nane Nase tutwe Otoko hine Ye mwabatrasyo Aye nane ya mwachirinko Aye nane Otumfo se tutwe
Kasa. Aye, that goes to tonight. Aye, Zumi. And Yauchre. Assuming you are over. Uncle Sunya, not Uncle Shai. And now we grew. Uncle Shai, a man named Yamam, I was for you was young. I really be. And on Sunset said, and yet that was a beauty. It's in me. Omra, Mombesi be chairman. Now, my group, we live in Kum, is now a strength. To go, so group, as soon as I come, I don't watch it. I go to them, and if you feel one, my position, I could not see us. And I put the man, Yauchi. Yeah, never, yeah, now my fine, the uncle, now my nephew, and Yauco, as soon as penny for so as that, and Bumo, I asked you, Nikian, Sadano, and Nimia, Bemakumu, Pompata, and him and the Kumasi Pum. Omuna kuti wadansi ya eko ne kwanso yo adawo bedu ene mre naso se pomodo ne ba no abesi bi a kire so amesi bi a nkire wa na na hiye ne mu to ba omo ba ya omo sre nsuaye ye de ama omunua na so nya hena oba yo etia yo kasa kire we kiasam yo yeah, that's me. I'm out the road. Yeah. No, paying for no months. As soon as I'm paying for, Samo, mama nini na ya yebi. Fama continue. Asa, coach. Amadi so Mani omu nyina Etia Kumasi Bunkum Bamai Nina Montanasi Yo Samasi Emfa Continue up Etia Otu for Charlie. Israel na country for yes, Yama, Esumena Hena, Obe. Na sana no ebe 24 kakra. Dey kind. En tam kase. Obe tam kase na de neba. No obasumo ni tam kase ni a. And also the never call and you won't show ye papa tam kasemo ni ho agro ye to subio efie be dunkruni asuranya ohine ma hoda ye nim se de ho aye bibia ni ho ekoye wo ho kasa ye wrete yesem nananom masha mu disabu me bibia ni ho ekoye wo ho ansu ye wra nim se wo betini aye anointing and odi dipre emawo enti amani no ne hu da biara da ye de fata bibia kama ye nim so obetini aye anointing no odi emawo afesu maun free asanteman so aya asanteman ya je kase ye japade kase yes enne santehene de mawo amwa hweso amano Yawaha and some eba ahenimu eba yobranim. Yasimu to go to a hawk,
yɛsi mu twa timba wɔ hɔ ne nyinaa waba yi pɛm na de ɛsɛ di bibia to fato ɛma obi abɛka sɛ papa wɔ ebua o enti wɔ tu gold anti yiwani mesra wo ɛno de ɛba saa de a yɛwura ɔmfa ho nkyɛw tihwɛ hɔ yie ɔtumfo adam ebru sɛ abusua ɛne kunyasofoɔ n'ahema ɛgyina ne bi n'abade a bafo wɔ ha abusua bɛyi kunyasofoɔ n'ahema so wɔ ha ɔmo gyina ne bi n'aba ɛna bɛrima akokofu yɛwura kristo ɔnakoma wuhene kasa nana no mami ɔtumfo adam eburu sɛ nana kuma wuhene nana bɔmpata hene nkonyasofoɔ nana hema ɛgyina anim de n'abade a pere so ɛ na ɔnsi bibi nkyerɛw yamfo mane etie otumfo achiame mem so yesiriwa yesiri insaima sunja hina oba openyi wachi and make answer onfa nukredi nyamisu ni nakuna Charlie Dr. So otumfo achiame Dr. So peso mesrebi nso aye ni bi e de ama na nanso ni hina oba ya besre ya ka bi kakra e de akyere no masa wono onim said ye krono esi da honom emfie be edumotwini ya ele otumfo e de ni tumi so e de saa enimonyam no e de ama no wonim se obetimi aye enu nti no ode ama no ye ne wo ene wo Nimont kesi eda ahafo ho nyina wona wohwe so wabotre eni mpuntuo ya wode eba ahafo memu ho no yesrew na ukoduru asumenya ho a wode saa mpuntuo eni wabotre na ne nananom nyina aye ba agotambia ma were mfi ho ewo asanteman ha na ma nan enye ntietia wa otumfo adawroma manekwan no wansi bibi mfanche wa bru akom etie Fachiame da yewra asi bebrebe sesei yewra obey mini a obey sabe so sabe na o sabe na to so so ehire kai ya no atan ni mo te yimu abre ya so se unim se sabe asuna eda on achari yie eno be nyina ye besa yewra na ni nye obo mo na papa bebre so ama na nyam na do was etira esu de man wasun dai sawo eno yu se bra na be di asunya nim ama bibia enkoyi mesau said ya bocha ye wura kuta ya waye bibia masuga ebetu na no efi da no ya yi wo no e ho nyina mi se adwum enu kra wadi ni nimo te no te ahafo wo no fa sa no kra no abedi ma asanteman kano kra said ya nanan bia kano enu kra ba ko pe buka yebeku a yebeku yenku a etam kese no a wo be ka ne no eya dia efa ko dia problem ya no na be tiwo ama wulu bia so tira ti ama santi kai ya mu se yi jawo se de bia ni bia no obi nya bia ya na o mo ke bia ya na ka e je pa obi nya bi se bia ko be ye be sawara fa kuo
fama otumfo fama asanteman na nukuretie ɛmɛyɛ wɔ adwuma na boa wabɔ remote ɛhwɛ nyinaa no bɛdi saa nukurɛ fama asanteman mewura ɔdawo bɛburu ɛtɛ so dan no ne sɛ bɛgyina nananam so asɛ bi ama na wase biribi akyerɛ das Akɔ. Etie. Ewura kya me sɛ akɔmu so yɛ kɛ. Nsɛ ma de bɛsɛ ewura ama esumunya hina obɛ so asi bi akyerɛ no. Sɛ de kumawu ɛne bɔmpata ɛne busua. Pɛnifoɔ ɛne ɔba hima de pɛniya bɛ. Abusua nka ho. Sɛ na yɛsie bi na adeɛ a akɔm yɛbɛka ani sɛ esumia nyame yɛ ɔdom na wobɛduru a adeɛ hia titiriw ɛyɛ yɛwura ntam yɛwura ano asɛm sɛ wobɛdi ne ni ɛno yɛbɛhyɛ wo hyɛ wo nkuran sɛ bɔ mmɔden a sɛ mfua mmienu yi wotena ase na wodwen a woadwen ho ɛtɔ so bio asante mpontuo ɛyɛ adeɛ a ɛhia yi nyinaa ne kyɛ wo bɛyi wobɛboa yɛwura ka yɛ nyinaa ɛtumi ayɛ ama saa de akonanim yɛwura ɔdaroma mankwan anapene so na ɔse biribi nkyerɛ wo Etie. Oto fa chame. Na be chem so sa so yewura. Press no se. Bɔmpata. Fa chame. Esa me ni mi apani koyi. Ene espoja pani fo na ojima nyina. Ato akwabufo na kasati. O ka o de. Ena me de bi na na oba. Futo me de manu. Fa dankase ele adwuma. Fa nukure ediwi na fa eboma umpanifo. Ma na nyi tetia awasantimai. Se da kwa yo ni montu. Nse sa ni de na na baba na odi kutu aba suda. Enyina kura na suda enfane tuma penfra. Yura ese marapa no si bicho. Kumasi nifa. Otumfo achame. Kumasi nifa so. Israel ne beslama na esumya na wo bayi yasre na yetufu akra. Na so esumya na wo ba. Ye be ka tro se okomya ho pani nsem se usua. Se esumya ye kito awa satebe. Ya wo ko bia wo se ko sunya ko na ho pani nsem. Eno ne be ma wo ile ye krabebe. Ko ganda wa che eno ma bi atia ke wo bɛn empre ho to bo ase kakra na atase kakra akra wo hu pene fo so bia bibi kra na amaya efa bufuro empre ho ne tua na mo bi ya sunya ko me ya pene fo bebrebe sada wa che kra bebrebe awu ye be hia kese se ko hwe fia ko nya ne demo no mama ye di ni pa bro ma be kan ho na wotnya pagya esunya mesunya nya akono mesunya nya kabebe ebutu ekwa mwatwe ya ba ha no ye hwede obeye nim so obeye se de nananam hafo akan ye so obeye amna aboso manyimu nya mre sunya de bi kasa te mewura de so kan o ma mi o kira nche e ya hwe no pa hwe no kasa mpa ebe wa hwe me penefo mwana mudi anim abeso akere no o be kase mo be turufu pa amna kwa nkire pa oba na asema muka mo anye dia no ma hano tutufu achame ye be sense ma asumya anya akono ene yewura makwai na asibi kire no a abra bo asesa eno ma bi wa na atimi ye ene wontimi ye biem tie no nkai na o mo yidi wachi be di pa doma ye wa ha momu yonko de biaga otufu achame ese on kwai no si bia kire Adultery. Etie.
Otu for watching I don't think so best with the man na ya wo boy na yakaka krebi e di akire no ohina wo ba nanom ahafo aman hene no edi ho adanse ye waye e wo Newmont emu ma neidie up a different level Abba Bushia from Kra. What try a year Santin was showing him Munyam. Can any from Mr. And ne Nana ever come with him home. Wa brabo ever sister. Can near Brabana will it war Newmont Hono and nay a dig a CB ever terrible. Now the young one said. Esumunya wo na nso beka se sante hene ne man hene eti di obeye bia kai hunu se din kase bi e wo ochi ebi ebeduru ho ne yeyi wasi ho na de ani se ye ka e ho na ne ye koka no e ma sante hene no ne ho e ma ne no ne ho da kokora da enimonyam pa na odi ahye wo wonim so betumi aye se de nananom adikan aka no nti beye na umpanimfo yi ne wahema eni kroma ni nyina hunu se se de wo ye no wo Newmont no kwa beye bi ewo esumunya tufa tiame ewura agiri se wonim ne wonimu nti no peso se se ni mo nyam yi adaroma we wono an nsa no adwuma o ma ne kwan na won se bibi ejire ne bro that's ya Lapuri etie say kakran me kanche ana suni ahina oba wa utimi ho say baby a wujina na different kra minyi ni say ni be go ba yin say de wanya no na be say otumfo didi a wanya wo I show say ni mo nyamu yi then wa me no wada ama santima me otumfo adaroma won si bi ntre wo otumfo achiami adankanya kakra me so makani be ma wo ba so ya eno wa na ekotra wa hanse ho akroye ene be pese wo ba yi na be wa hanse ho ma yi ni so for it. Ah, small, they are so much in your mind. They have a soon you rap. Sentimental to person. We did do for Daruma, the Benfuni in I for a matter one. We swear, once you show. Do what I mean. Say, a swinging penny for it, 9 miles up as well. I just saw the making it. Say, I'm not quite no city in Badger. Two for watching me anymore. I some get to where we not make out the menu for our woman. Say, but modern. You hear and said the 6 months leave of absence. From Newmont to Sana you are number 5 so University KNUST. That's assessments bra encyclopedia no. Na Bompata hine wo. Ana nana kuma wo hine wo. Wo nyuma bebiri wo e friend of Chieftaincy Act, Shanti Regional House of Chiefs. Traditional name and name from Uncle Sabi, Utu Fuacha Mino, Butcher Nina. The Hono, Neduma Hui, Simpson and Neduma, Nana, a Sunga in a coin, committee for Atusni. To call knock apply, Naji leave of absence, minimum 6 months, Nabra, Encyclopedia, Mohammed Sosi, Nabra. Two Fuacha May, Mr. Woman, name Yana Oba, what must he be? Must be.
na denso ya sipo abrafo adaro mabonkum so ebesre nsaye no bi ama nesu nyanyina ya wobe yedi kan aseda ne de be motumfo so ama asmodwe aba esunya enema ekoso ho ano odin yewura ti asemo dinya yesra wo be pehwehwe ne mamiensa odo sitie ene gidi masane mamiensa ehiawo na se wunya sane mamiensa yi a ne atete apansa mo ho nyina no obetumi akabo na nimudia ekura wo no wodi edi dwuma no se ye fata dwuma na edi nenso akokoduro ebe mu otumi haye otumfo adawo ma se eye esinya ohima mpanimfo ene nana mawu bompata wana ba nasa ya wadawo ma won sibi ya nchira Bema. Chairman. You are chairman. Bajo tikomi ne kasai. Ene se mimi asumya ejina hanumwa. Na mi ntimi hwe ma microphone nko. Na o se na so kebe kakra chairman. So what do you do for by? Ena wo kasa. Bema je what? Etienne. Cassette, and I just have. Kasa ya several yes sir. Israel and Israel ya uti. Au kusha yekia fatu nso hoye. Papa ko anu le ti kasa de. Kasa se bema. Tu vois jamais. Israel na na subi adaroma. Israel na Israel ni apenia oba. Eye ya uti. Edia odi Israel wo eye ashunya ye kusi adioko edia ofaya. A obi abakosi mu a sanante. Ani kusi adioko ene chichire eye baba tiazi. Kai. Yo bi se to be kai. Eti de akra na mbesa mi kan ni se Jemi kan ni se Cassette, you ready? Cassette. Kabumu odo kruye emra asunya. Na kasa you ready? Sebi kwe jina Rubun Kurina, Omo de Montomina, na Penifos or one Sono, Onumina, and a partner. You were so big to me. It's nobody and what I general. Maternity, the baby, maternity. You are Cheyenne and the chairman, Sese, and you say with each other. Piana, yes, Sama, the Sudan in Obi. The foot of Kaka, the woman, said, also, like I said. And then when I say Ira, they listen to me. I trust the Oma Ira, and on the mother. Open to Oma Isuna, so Bruno and I trust the Obeka, Roman or Abum. Am I in Kabuma Bakuma? You're a dama, Obapini, the Suna Himani, the Suna Penny Ford, and Abadama, and Final City in Cherokee. Let's say, Miniam, 2 4 now, Bema can say. Tuna sunya hene efo kakra ma se so yi dia ba tuba cha me kakra me kan se asunya ye kan santema so e wase ye ti santeme chen e da busuya kuma ko emotwe obi e pe se oye dihye e wukuru e da tuba santeme ni se akonya no asiasi santeme ne ye wukuru onu ne nim adebontia ye nyina ye transfer ma ye sase ye ne na ne tikase of so da ye sikega ne na na madalo ma so wono no mebi ku no so
adekontia santehene nyame ne na nam so no da yese be ye no eno na be sro se sua krono peninse sua asantema so no adetia ebo eye santehene be ba ye kese na wa be wa hese bosuni bie ne ba o ka abena no peninse eno so for bi o hema o ye to bia no etwa ene santehene anamo esre no ma fa ma usai se sunya ha akọ mo che na no nyina e ba ko ne ya tsew sunya na se woti ya so ama sunya ai abe tu fo adama wa wota be de so adama be ku ma ba no si bi tsew das Exe Mwa kame Pia gram de mana nesu miani Kwa yabe papa Una upe kwa esibe Na upe kufu esibe Ahindie Ijina noma miye saso Time Money Energy Eblese yebo Sikase yebo Kwa mwote Upe sibi ati yebla ese onya potre yeso be kanta mi je wi ana na doa osumi ya kwa ma tibe mi na duma e ye beti padama pa penso ese ohun kuta odi e da wodo ba entem ena na go gba ma di ni go gba mi odo ma ba o da to ani na mo jo mi be o be da to ani kuta odi ba e da aye bo afo ni esi ya ko nyante ena me so so ba be to aso yentra mansi asubiri tukwala ma esaya na msibi ya mana kwa msibi mteo Nada bene Bakra yeka nan makapi de meka bakra ka hunne se yan kai na sunya ya obe ohun se sabe nitiye ana na ye ntomu sumoshia ana na bekasa o sai da eye otumfo ne birthday but 25% and 23 years ago the ekufumba awo nchia ha Shana yemande aduno dia get to bia be yi ma bia akoso sabe otumfo ebe dia konyan 3 years le bia sai woda ede ne sia no so na wo di kai aba na sabe de hono e wo bronya da na wo di na ka ka bronya ada itu kata fa sabe otumfo edi nam man na emum oni pedi nam on fa nyansa ko na dia ne fa nyansa fa na doye fa de tima na nya adaje ema woman na nya adaje sisi ukro nya adaje etra ho na tie asem enkasa oh come the me sorry me cover but before say kwa ma obi ani ansay ya woman essay nti bomodin na fa we nya to humfo mpenifo amonfo mo ba ba ja aka na chi wanya mo freedom a che tie tunkruma di mutifo ene mo be poni ebi ana mo de nya be ma afọ obe mo ga na asa ma to amredwe su kutanbia ona na oda ma we de mpenifo na ye oso na ye oke na ye munyimu yam fita fansun nse sabe kokoba se wanfa nse atsepa wanfa fitupa ansonu na wanfa bi ama amesun yote akofofo a tumfo entil yese o ka se ne munya fa nyanfo na mpo bi a wa be sun no no tufa nti sabe onye be ya kase onye be yo impan ne free dependent for na antu fo ba ono sabe bitimo ende but so tun fo ba o tibehwe
ne man so na ɔsɛe ɔyɛ man no yie nti deɛ ɛka kyerɛ wo ɛde sɛ hwɛ n'anya adade ɛma ɔman hwɛ n'ade adade tie mpanimfoɔ deɛ ɔmbɛka mpanimfoɔ nso monya abotire na monya abotɔre mu na momfa deɛ bɔ hɔ biara ɛkyerɛkyerɛ no moanya nkataso mmomua so wode yɛkyerɛ wo nanso ɔkyena na ɔba na afei ayɛ sɛ bi na ɔka mpotare so na yɛra mehwɛ wo ɔkyena ɛnyinaa na ɛbɛyera ɔdalama ɔbɛyɛ wɔ nyinaa ɔdalama nti abɛnkyerɛ sɛ ɔso mfinkyerɛ Chido. Chame, Master Chidom, since I am the best in Yama or in our pay, a sugar. Allowing him send here and some West Yassi, and the tea say, a man to bring us over the speech. Now, Canelo, that the BPI in Newmont, the sense you will be behind a sugar and the assent mine. You say, our baby say, when they come here and I will ever miss Inti na adaje ema asantima ene Newmont. Tumi a ene bema we e tumi kasiye. Odi ba be adwuma. Inti hwe enema esi wo asunya emfie wo ho, emfie me ba etwem a wo be ene ho me. Lesua da fa bia tutuye pepepepepe. Enhihye also ni hye nyina also ohihye. Na wo mso wo tumi di o enso wo de apotre ene ntopasiye ene ahobrasiye ene bitimi aye de opesa we na omo aba beto wo no so omo atena wache beti o masa na benifo ne ohima so won so muso nyam wadaje mutu na tupa mo akire ne ne ma ka mu nyina mo pa bi sie no se mu bi sie na wo so tumi ne adwuma na mu nyina mo nyen ka bomu na asunya empeta enti odaroma pejo tie na won se bi ncho Bubu. Ete. Utomo wachama. Na ku ya na ku so abuwa mi ya ni ya kunse. Esunja akunano sani bani sam isika. Ehona asatman so by kasil ehona na asantuma etipa no ewo beka won se samna na wo na department na ye wonya no be ko ni ma ko ada ko yese na matese o papa wo dominance aman se dominance enu edi wo iba te me de me ko kire me o ma ya ko ko kire me asat manso ya baye no wo hono wo ka mon sebi the sa'atu na the American say akonya say wa bedi nana ekuo abusafo besa mochi ene lebre ba yure ni asat men ama chese obi ade na iba na so etwa ye no otufo ayi ya yina no yeta otufo chire ni ayura kan wonita opina ewo se ekruye eba bebia amansi ho no wo mo ehia wase ayi eba daspo wo no impani ko ni na no mi ba ko na mo ekruye eno mprekase obi anya eno timi no nya ade wo no wo nyina no eya ba ko wo mu nya ntubel se da ba ya kroye ebi dinana ina ya kanse Bafo kataklechi. Bafo kasauma. Kumasi jasi. Israeli Yesu diama na sunja oba. Kaka ye kache no tietia. Soma adisua ho ehia no. Onya akonwa iwe na okotetena.
Said the course here and the course will be a very of him. Ono ani ono awo na so ewa. Ani baba na so na na ma sa tete apansa. Adaruma yura. Na ahye na onyam. Ye da yura ase no. Na ye ka kire no so mo na nanye tetia. Na se de na nobody ka kire no. On fanya disua. Osua de a obehu. Na we no se bi akrakisem no ko tetena de a. Enkoyi. Feyesani twato se nananom aba be pray akonwa no omu nyina yewura na ma wo kwan na ombeka de omunim na akowie se wo yewura ayi se badi egro nanim yesre wo ko info bi ankoto tankro wa yesre na esebe matitri oba panyi fomu nyina ye wade na eyekoniye na enonyam no empeja na ninka yewura hwe firi wa no Pero adaruma munyina ya ba from the number ya se 4 years re tema ko no se binjo Tepa Tupo achana adome ku edi kasi zakese ya dibemu ona potre ya odeti chasa timani ina hwe esunya asem se isi che de pefia ha se bisi yura na sa owa odeti chasa timani ya dia ebe din yura asantima da was binu apani awoba edi menu onuma pa uye lo kanya asini mot nse se nyuma pa na ela odi ba betechiri esunya utra yi sebi amahine atwa ho ahia toto so mahine wo ho kanya se mahine wo ho kanya se no betu so wo eda wo nua na ko wo he na nua ni nua bo pata wo yesu ka ho ya ita wo chi yesu wada ahine eye school ya yesu ade kakra before say o fiti preko pa osia e mo daba sa mahine atwa ho ahia bibia na afutuo bi na wo pa esro na wakọ ovu n'ase na wakotie afutuo afu ho ya bi abo ase de be ya also bitimi aba ama asida so afa na tuma pefa de rehwe ene mpuntuo ene wo yo hene wo kuruma eso kwa ma mpuntuo ba ho ye nyina ni ye ni ayi kuro sunya abra na udro no mapoti ase kuro no pida pa ene kuro no asa ba fo waba udim dia na de odu monto bo modern ase udi be ba sunya ama kuro na pida we bra wada o magu yesra wada mara kwa no wasi be nchira ina se baba tu bacha insha na kana se no wasi se amanu ya wabe e futu aka kama na ni se on ka mu se ye be si han e dana ni na yewura ene skabia eso na dai ene obo udi se na ko wo ma hwew ye ha umra ni wonu a wadawo ma na dawo ma chi na wojina ha wo ban ye be se o se ene ku yewura acham ye ni masi obo ho wade se wo ma puntu aba esumunya akonwadie ayesum ema wosum entransi osuma ana obogun akonwadie nyina eti eni manhia aha na amamre amane nyina esunya akonwa pepega na ye wosum so wan sum ye sebeku na ko ba bi no go gwasia wan na wa ku won ma se bi se wan sum ye ti mesika so wo ban ma wosum mu hia na udi ebuo ebe ma mpanyifo ene wabrewa na obokom nyina ko na suja wapega ama brekra wehwe e ma yewura acham me so enye animonya nura so maluka no si bisho kuma etie yo chama ya kuma sulekan esaru usale na nasi biama na asuja hina oba media ya meka amese hwedia amama me nyina ka woni book mu ne mapa bet aka amama da ne amale
deɛ mɛsrɛ no sɛ na ɔno anyɛ ntiantia wɔ mɛhyia asanteman na bɛsua amammerɛ ne amanneɛ na wotumi de akɔbu asomgya amana yɛ ka no wura ɔnokwan na ɔsi sɛ akɔbia wura kyame akɔbia ɛdi kan yɛwura deɛ bɛda no aseɛ yɛwura ɛda aseɛ buru sɛ asomnya nsɛm si bi ɛsi yɛyɛ na wadaro ma wota sɛ ne kakra ɛnɛ yɛaduru sɛ na a wɔba ne yɛbɛka kakra kyerɛ no nana a wɔba animonyam no deɛ menim sɛ yɛwura daworo ma wanya awie no no te sɛ sumnyam a ɛda hɔ yi yɛwura yɛ sɛ ɔpɛ obi a wabɔ bra na wɔtumi abɛhwɛ kuro no ama wo ne yɛabɔ wo dini ɛno nko ayɛ animonyam hyɛ kɛseɛ na aka sɛ wobɛyɛ ho adwuma ɛno ɛna aka sɛ yɛ a ɛdin no a sɛbi kyea me bɔɔyɛ no ɛmɛyɛ kwa na obiara bɛhu si kyerɛ so daeɛ ɔna ayi wo sɛ bra na bɛyɛ adwuma bɛhwɛ sumnya ɛma no sumnya atete akyɛ enti yɛwura sɛ bra bɛkeka bom ne pagya na makuro no nso nyɛ kra bɛhwɛ nimdeɛ deɛ wowɔ ɛna de wakɔduru ne mmɔ deɛ aka ne amammerɛ no wobɛyi no ɔsɛ ɔba fam na wosua amammerɛ wosua asumnya mpanyinsɛm ɛnyɛ wɔn a wɔsoro nko a ɛwɔ nimdeɛ na ebusa wɔn mo daabi woba fam ahenkwa koraa sɛbi na ɔsom wɔ asumnya hintie no wopɛ no na osua biribi afiri ne hɔ wɔn kuro no amanneɛ ne n'amammerɛ wɔn asumsum de di nkan wura wuwie ɛwɔ kuro no mu a deɛ aka ne deɛ menim sɛ wobɛtumi ayɛ aka ho eti ma kuro no sumsum no ne nkan wura o na afei deɛ aka no wɔtumi ahyehyɛ ama na yeye ti bra fam ama wɔntietia wo na wosɔre a wɔmapagya wo ama woabɛyɛ hene ka obi biara a wɔwɔ no mu bom pɛ nimdeɛ firi obiara hɔ de obiara bɛka biara no tie panifoɔ se ɛntie yɛse nanso tie yɛse yɛne nyinaa na wotie a wɔsɛ wofa deɛ ɛyɛ wɔ mu no na wafa wotase kakra wobɛtumi de ayɛ akyekyere ama sɛbi ɛkyerɛ so daeɛ a wɔsoyɛ no ɔhunu sɛ mfasoɔ aba so yɛwura daroma pere so na ɔnse biribi nkyerɛ wo duro ati ati wo babra ɔtoofoɔ kyea me asante akye dɔme abra nsa ɛa ne bu na me so mɛsrɛ ama nana a wɔbɛe na deɛ di kan mede aseda kɛseɛ bɛma yɛwura sɛ nabotrɛ asɛm ada hɔ bɛyɛ mfie kɔ bɛyɛ aduonu ni na watumi asiesie na asomdue kwan so na nana a wɔba so kakra a bɛka kyerɛ wo ne sɛ wobɛnya ahobraseɛ na wode nokorɛ ɛma nnuhu so ɛmma da na afei so krakyesɛm no ɛma no ɛmmoro amammerɛ ne amanneɛ so ɛkɔyɛ saa na ɛde ahweaseɛ na ɛba me wura adaroma mesrɛ sɛ ma no kwan na ɔnsi ne bi nkyerɛ wo sankɔl ɛtiɛ ɔtofo akyerɛ me sankɔl so srɛ na mɛsrɛ bi ama ɔhen foforɔ a wɔba na mede aseda so ama me wura sɛ asɛm yi ɛbɛtɔ hɔ kwampa a me wura faa so a ɔnya ho abotrɛ ne nsɛm no yɛ bebree wei ba a wɔde abusua dua wei me wura ata asɛm ɔsɛ yɛ bi sei na meyɛ na ebi ampa so ɔde to hɔ so asomdwe aba ɛnɛ wogyina ho deɛ mɛka ne sɛ asomdwe akonnwa no ada hɔ agye ɛna wopɛ kɔka kurom no nyinaa bom afa bɛsom wura na deɛ mɛka bio ne sɛ me wura ɛna daayɛ ne nsamanfoɔ ti anena so nana no yɛka kyerɛ sɛ aberankyɛ bi ɛfrɛ na wakyere wotumfoɔ so ɔkyere kora meni no ɛso ɛno ho ɛna nananom sɛ yɛmfa akonnwa no ma no ampa sɛ ne wakyere bi wɔhwehwɛ yɛa ɛne yɛbɛkyere wɔ yɛdo abɛ ɔda wo ma woba no ɛna wadi nkyerɛ akyeame na sɛ akyea me wuriɛ ho asanteman ɛdodo ntam ase baabi a woyɛ adwuma no ka hunu sɛ asase no kora woda wogɔda hɔ nyina wowura adea biribi ɛkɔ so biara ma wowura so nte ne bi nka asanteman wowura ada wɔ ma mankwa ɛno sɛ biribi kyerɛ wɔ mawerɛ tumfo kyea me bɔ so deɛ mawerɛ so ɛsɛ akani sɛ yɛka asumnya asɛm ɛsɛ yɛyi yɛwura se da firi mu a ɛnyɛ yie yɛwura ɛda ase ɛburu ne wakotrɛ a wonya a wɔde ahyehyɛ asɛm yi
owura oba na oba ye ka kyerɛ wɔn sɛ ewura onim sɛ obetumi akyi nti na ɔde akonnwa no ahyɛ nsa ɛma ne no ɔde bere a ɔyɛ ewura de ama wɔn no emu di so maame ntra so ɔbɛn o maame gyina mo nkyɛn ɛno no nka mo na mo hyehyɛ na esumia ɛmfa no ntoma pɛmfra ɔbɛsrɛ ntam kɛseɛ deɛ ɛsɔ ayi sɛ ɔbɛsrɛ deɛ ɛsɔ nti di ntam kɛseɛ ni esu ntam kɛseɛ paa ɔbɛn totototo nneɛma kama na esumia ɛmfa no ntoma pɛmfra asantema so nananom bi ka sɛ hwɛ hɔ yie ɛyɛ asantema ba yɛ ti ma wani nkɔ hɔ papapapapa ɛsɛ nneɛma bebree asɛ wɔ hɔ ɔbɛn wani n'afɔ na ɛhwɛ hɔ paa ɛsɛ wɔyɛ krakye ne ampa wɔ Newmont saa nimdeɛ na ɔde wɔ hɔ no saa papra ahenniam na ɛtoto nneɛma ma no nyɛ kamakama ka ahobraseɛ ɛne koro yɛ nokorɛ fɛdi w'anim kan wode nokorɛ di w'anim kan a adeɛ a woyɛ biaa ɛbɛyɛ yie ama wo wedeɛ ɛnka ma ne ngoa ɛnim sɛ yɛwura abɔ odin deɛ nyame nti biribiara bɛyɛ yie nananom nso ta w'akyi ɛnyɛ ɔno no pɛɛ na ɔde bɔ nananom sɛ amanfoɔ ne so ne daeɛ a sɛ bi nada roma tikɛseɛ so daeɛ wɔde ayi wɔ nti wo ba brɛ ho ase paa ne nsu a wɔmpɛ ne nsɛm brɛ ho ase na ma so nso nhia wo osom akonnwa no yie a akonnwa no abɛhwɛ wo osom akonnwa no yie a akonnwa no abɛhwɛ wo deɛ srɛ ara ne yɛsɛ yɛwura sɛ nada roma ɔno ne nsa no ɔdema nti deɛ ɔmpere so no si mmekyɛ obro Thank kakra nkɔsɔɔ nso ɛde bɛka ho ne sɛ ewura santehene ɛne ɛda n'aseɛ ewura ɛda aseɛ kuro nana awoba adeɛ baako pɛ deɛ ɛbɛsɛ ɛka kyerɛ wo yɛwura nti ɛna wokɔtena hɔ no biribi a bɛkyekyema biara na deɛ wonte ase na adu mirika na adu wura hɔ wura wo sɛ mekɔtena hɔ no sɛ yio so anyɛ ne saa na akɔtena sɛ woa ne woa deɛ a ɛne deɛ bɛto wɔ wo mpɛ yɛwura daroma wa no ayɛ ɔne so ɛ na ɔsɛ bi kyerɛ Yo, nananom wɔ da wase mi yɛ ɔsɛ da wase si obiara. Yo, sɛ me na me da esumia no. Ɔne yɛ hɔ nya tete bibi ketewa bi na mo dun su ase. Yo, bibi ketewa bi na mo do hɔ. Ɛnɛ yɛnyɛ ɔne yi deɛ. Nsɛ ma so bɛ dum ya. Yo, nanso afei na ɔwɔ ba. Yo, munya nuri. Ma mpere ho. To wase ne yɛntete kakra. Yo, obra wase ne tete kakra. Nkoto. Yo, ode tankese na eba bi swai. Tankese so mo dwuma bebree. Yo, o si apa ifi mu no. Yo, sentem tiaso, sentem fa na bebree. Yo, to e wase. No mpanyifo no ne man de bra wo mu. Yo, ye ne na wase to e wase. Ne boa, ne tete kakra. Yo, ana ye chido. Chido na usai. Yo, asumnya ufre asumnya we aduanani ne ka chido a e so ngograma asumnya de nchido ena uguada bia ne papa bia ne bon ni nyina no e da enyon pa o se ohwe ni. Yo, na nchido a etwa to ba fi bia no. Yo, ya fashe. Yo, asumnya fashe o ba nema sa no mefenya. Yo, afashe no ena do bebo asantema so ama ba ko ye amanye. Yo, ya de mu owu ebi apa papa. Yo, na nam sa asantema so no enya wo dia na asantema eduro na akwa oso. Yo, akwa kesi a oso de kro. Yo, oga oso de kro. Yo, akoko gusuya. Yo, yo, san a oso de kro. Yo, ayire. Yo, mo. Yo, mira ni yo oso ko. Ni epeni nyina na efe na woko na amane ankobia ne yo ye ni nyina na nam so bekwa ko dise aduma na wo ba ede ho ne be so ansana be so ma yi wenti o so yo ni ni ba abusua bi wo ba om na ehwe sa de om fie o ase wo ni nyina so asen ya da ba mi ansape betina ya mo wo ma tra no ma ko ma kama ni adu ko ho na wa o hwe se kwaye no na ye yima wan kase obusua bia fie be wo hachi bia mo firi no ma mo sa ba mo chi bia na tia ko naso sinde bi mo he ne pepe ma wo
koya amane ni yi wo kakraka ena yede ma yo nti wa busua eni hona ho se ba asi yo ti muso beti ma ho nti pomodna se kwaye no no wa afofo no a busua ni disu no de boni friend fire belt no yi kwan eto ho twa yo na ho hia na bia tika na so ya yo be ya e jato mfunu a enkokoto ba ade a ehia ye pa yo sante man ye wura e ade a ehia ye pa yo ye mpese open so bia bani bia daka kwaye yo ni hu sampa o ba ye yo otima ke kwaye no so abo ho ban kama e de amate yo otimi yesa se apa nse enema no susu no e ba hu kakra yo mo ba no kredie yo ye wura de ade ehia no ba yo na se na ko ma yo na so men ko ko mini bi ba ye ko ko mo ma ni na ko na so aye ba yo enya sa do na ko no we ya ba ko do be president yo ko mo na se o ma o be ka ho kama yo bi ya kama ila mai on pani fo se wa da o nya nya ko nya bi enu ni na kama yo o ma yo ma enu ni kama yo continue me for na wase bia njuti yo o pa kunya ka na ne desi biesi ya yo kura se o ma penni gasi ano o no de o yo o si gasi ni ko ti o mu fa esi ase yo o nu se gasi ta o ti ni ti na ko ba na ti pra no ma chima yo o nya to man so ba yo ti ro ka tire wa se o nu se o na ko ni ti yo ba na me ma na ase ene ni na munya kama yo na musu be funu na mfa bro mfa ma mu bra oba yo sa ho man pre ni net yo na pre ko ti ne za se ne wa ti yo dominance e da besu yo so be ene ma ye gu ama wo e na wo ba mo yo ye ko ye ansa na be bia de sa na na bia de yo so me ko ti yo pinko ni yo enso ya kasa ko teni je so ko tona ko ba desi yo e ba ni yo bibia ko so bia yo amo je za asupie e ba ho yo amuni wo ya fofi na ho yo ena ni pa bebre o modra se suna wait ma ta se ma ko ama ko ye yo ba promo akech yo atawa yo so mutimi ye na pri ye ba promo si apa yo ma bibia be kama yo be yo misra yo o ba yo me kana se meme ko meme wo ba yo ma yuna si a se pa suna hene ko hene yo ko ba ntimi we de ati bi be me ka to yo meme de no ya tun fora ta me yo me be na na chine ne yo ne nya so ma na be why you for me na be se suna yo na ni
so hɔ mananam na kasa kyerɛ no Ati na na uja hai. so na kasa kyerɛ no no ɛno tu na dɛ wogyina ha Santima be kum jabe ekura misisi ma po ekura nifa ekura be kum. so santima be kum jabe kuta sisi mama kuta nifa kuta be kum Santima be kum de show say nifa su kura ma po ne jabe hin su kura misisi. so santima be kum ya so nsa obi sɛ yi kuta ne nifa na jabe ne olodi ya kuta sisi America no so tia say de ajaza santima media santima japa de ehye wo nsa. so no kɔrɔ tia dia so santima be kum kuta be kum obi sɛ yi kuta nifa na jabe ne kuta sisi so wo so sa so dia na santimai ne ba de ba de ehye wo nsa Usa ho se de ti na wudi na bai. wɔsi bisa wɔn sɛ bi na ti na wudi ɛbaa Asumja ehye wo nsa. wɔsi na ti na de esumja ehye wo nsa Eno ne de bra be yama me hwe me. wɔsi ɛnu ne na sɛ na ɔka kyerɛ ɔde ehye wo nsa Mi no sa na ti ana. wɔsi na ba yɛ na mare hwɛ ɔno sɛ sa de ti ana na ɔmo kyerɛ sa de ti ana Omo ka kyerɛ se mi no me ho. wɔsi na ɔmo ka kyerɛ no kyerɛ wo nsa ɔno no hɔ Ka kyerɛ se mi no me ho. ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔno nsa ɔno no hɔ Omo ka yɛ nso mi nim sɛ be yɛ no wɔsi kra. na ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɛno nso so de ɛbɛ no kure Be yɛ ne sa ma me hu. tuma ne saa ɛbɛ no hu sɛ ɔmo no no Bra be yɛ ne sa ma me hu. wɔsi na ɛbɛ no saa ɛbɛ no hu Na santima peja. na santimai esumja epija ma santimai pija Ba de me twedra wa se. wɔsi na ɔbɛ die ɔbɛ tɔ wɔsi so Ba de me twedra. wɔsi na ɔbɛ die ɔbɛ tɔ dira Ti e ba bro de ona santima ntwe. wɔsi nso bɛ sɛbɛ sɛ jɔnni bɛ sɔ ba yi asantimai tɔ dira Mi o fa ben so no ye so twa na kwa me kroma mu ka se ye se ye ya no obekum ni penti onya yi. wɔsi sɛ bɛ ɔba ba so ɛna ɔyɛ sɔ bɛ yɛ na ba no ba so bɛ yɛ no okum ni pɛ to nya yi Efiri wa santima nya bio. wɔsi nso asantimai yɛ biu Me ba ye odro no ba ya arrangement mi ni na. wɔsi ɔba yɛ no no pɔ yɛ de to tunu na so Wo de me se be arbeta ona afi mi ntime nya ma santima. wɔsi na ɔno sɛ ɛbɛma na sɛ bɛ ta wɔ santim sɛ yɛ sɔrɔ sɛ sɛ bɛ ta wɔ wɔn ti sɛ asantimai yi. Wo de de na achi America. Oti, yɛ ne yɛ pɛni na tɛmɛ yɛ ɔka kyerɛ o. Ba de o fi o de de wo ba sa ya ka ho asa no de sum jan na ka ho. Wa Wɔsi ma die, ofi o de no bɛ yɛ aka ho. Wɔsi de sum yɛ aka ho so ɔte. Ani ti ne ka asem ma. Wɔsi ne ti na ɔka sɛ fama ho. Na bɛ suma. What be the any more santima so. Wɔsi bɛ di ni mo aka santima so. Na ma sɛ apita santima yi. Bishop. Maka kyerɛ no sɛ abotire memba hantan mehwɛ ɛni so ɔsesa. Bishop. Sɛ ɔka kyerɛ kakra no sɛ ɔba hantan ɔbɛdua abotire abɛsɛ ɔbɛsesa. Sɛdeɛ yi kyerɛ me no na wɔ ho apo abotire. Sɛ yi kyerɛ no no a bi baeɛ no na ɛsɛ sɛ wɔ abotire. Sɛdeɛ yi kyerɛ me no wɔ nimdeɛ. Sɛ yi kyerɛ no na ɔka kyerɛ sɛ wɔ nimdeɛ. Sɛdeɛ yi kyerɛ me deɛ sumgya ɛhyɛ nsa a m'anim gu ase. Sɛ yi kyerɛ no ɔka kyerɛ no sɛ deɛ sumgya hyɛ wo nsa a ɔnu no ho. Sɛ ɛno na ɛno hyɛ wo nsa dɛ sɛ bɛyɛ ma no. Wo maame ne gya wo nkyɛn no mede akonnwa no maa sɛ sumgya ahemaa. Wo maame ne gya wo nkyɛn no ɔde akonnwa no maa no sɛ sumgya ahemaa. Nti wote so deɛ wo maame no no. Wɔbɛta sɛ sɛ bɛsi ne akyerɛ wa deɛ na wo maame no no ɔde sumgya ahemaa. Wɔyɛ na ɛnso hwɛ no ma me wate. Ɔso wɔyɛ na ɛnso hwɛ no ma no. Wɔyɛ na nso hwɛ no ma me wate. Ɔsi na sumgya ahemaa wɔyɛ na yɛsɛ dɛ sɛ wo sɛ deɛ hwɛ suma no. Sɛ mpanyimfoɔ no awedere mu nti ama wohwɛ no anim ɛnyɛ yie mahunu. Ɔsɛ ɔba yɛ ɔsɛ kɛtɛfɛrɛ mi di mu tɛrɛ sɛ ɔsɛ ɛnu ɛnyɛ yie nanso ɛhunu ɛsɛ ɛsɛ ɛba. Ɛnso kyerɛ wonim hɔ na bi a wobɛhunu no yie wate. Ɔsɛ ɔkyerɛ so na bi a wonim na hɔ na bi a wobɛhunu yie na ɔsoma de wɔ. Mpanyimfoɔ no nso asa na aba ne yɛafom adwa. Ɔsɛ mpanyimfoɔ no nso ansa na asɛm ba a yɛwura sɛ bɛtwa so daeɛ ɛde sɛ ɛka kyerɛ no ɛdama wɔ no na yɛafom adwa. Efie du nso ase ne wɔdwe deɛ ne yɛafom adwa. Ɔsɛ efie du wɔtwe ne yɛafom adwa. Hwɛ no wɔma atu amena mo ankotom. Ɔsɛ ɛka kyerɛ no sɛ hwɛ
ɛna ɔbɛ tu amuna ɛna ɔakoto. Onye zunja asase na ɔbɛtɔ ɔde enye sika. Wɔsɛ wɔ yɛtɔ ka kyerɛ no wɔ onim sɛ ɛnyɛ zunja asase na ɔbɛtɔ ɛde enye sika. Yaw so bɛ yɛ kuro ni yie na mi sɛ. Yaw yɛtɔ yɛ ka kyerɛ no sɛ so bɛ yɛ kuro ni yie na sɛbɛ sakuma sɔ pɔgya na sɛ sɔmi yɛ pɔgya ɛnu ti ɛna wɔn kɔ ɔde kɔ na sɛ ɔsa. Kakyɛ mpanyinfoɔ sɛ wabɛ yie ni nukura kyerɛ no. Ɛsɛ mpanyinfoɔ sɛ ka kyerɛ mu sɛ ɛnɛ ɔdukuro no sɛ bɛ yɛ ti na hyɛ ne nsa mpanyinfoɔ no mo mo ni kuro mo ni ne kura ɔbɛ fitaa ɛfa kyerɛ no mo bi yɛn na ɛyɛ tu wɔ kyɛ. Deɛ yɛayɛ biara yɛ ne te dɛm a yɛnka nokora no. Sɛ dɛm ayɛ biara mo ne te dɛm a moka nokora no ɛkyerɛ no. Ɛyɛ wodi nokora no kyerɛ no a wɔmfa ntia mo. Sɛ wodi nokora no kyerɛ no a wonni no sɛdeɛ na moka kyerɛ no no ɔmfa ntia mo. Wɔka sɛ deɛ ɔbɛto yɛ no afei wɔmpagya ma. Lɛso na yɛ ɔba wura sɛ deɛ wode ahyɛ wie a deɛ ɔbɛto yɛ no kase kakra fobɔ so nyama Etie. So na kyerɛ sɛ ɔno ara ɛna na moka kyerɛ sɛ ɔmfa bɔnya no ma wo. Sɛ na ka kyerɛ no no wɔgyidie sɛ ɔbayi wɔbɛyi mema yɛ mmerɛ yie. Nanso menyi ne sɛ bɛba saa. Ɔse na ka kyerɛ sɛ ɔma sɛmesagye no no hɔ wɔgyidie nso sɛ sɛde ɛma saa. Afutuo biara ne obio ɛde asomgya ama. Sɛ afutuo biara ne obio saa kyerɛ hyɛ pɛsɛpɛsɛpɛsɛpɛsɛ ɛno so nya aba wo. Ɛdi sɛ na de bɛgya kunya. Nana Ochiri Kusi Intrama. Na Ochiri Kusi Intrama. Chama de um sistema de produção, de produção. Olha que
Thank you.
Oh,
asanteman